Humeyi a mereba bekenkan yi ya to ne din Okoto Kenkan Me. Ɛtifi asɛm no ɛyɛ Abadinto. Akanfo nam akwan ahoro pii so na wonya edin a ɛdeda wɔn so no. Edin no bi ne nea edidi so yi. Nea edikan no ma yɛnhwɛ da bɔne. Akanfo namu no wosusu si na no bi yɛ na kronkron kyɛn bi. Saa na kronkron yi ara na wɔfrɛ no na bɔne no. Sɛ wɔwu obi wɔ saa da yi mu a wɔtaa de yɛ ne din. Saa nnabɔne yi bi ne memene dadapaa, bena dadapaa, akwasidae, awukudae, fofie ne fɔdwoɔ. Efei ne edi hɔ no, moma yɛnhwɛ abosomdin. Ɛdɛn ne abosomdin? Awofo no bi wɔ hɔ a wosusu si ɛnam ɔbosom bi so na wonya mma nti wotime de saa ɔbosom ne din toto wɔn mma so. Ɔbosom no bi ne tutu, tano, kune, afram, kobi, kwadwo, firi ne ade. Ɛno nti wɔto din bi te sɛ kwadwo kune, abena afram, ɛna afua kobi. Ne edi hɔ bio no, moma yɛnhwɛ awomawu apɛntɛndin. Awofo no bi bremu yiye ansa na wɔn anya mma. Ebi nso wɔ hɔ a na wɔn mma no wuwu. Ɛba saa a akanfo gyedi biako ne se mma no begye wɔn din wɔ asase yi so a na wɔn asan akɔ. Nti nea ɛbɛma wɔn aka ara ne se wɔde edin tantan biara bɛtoto wɔn so. Sɛnea ɛbɛyɛ a nsamanfo a wɔbɛfa wɔn no ani nye wɔn ho bio ɛmmɛfa wɔn kɔ. Edin yi bi ne dɔnkɔ, kaya, sumina, mosi, ɛne bɛgyina. Awofo a wɔbrɛ mu ansa na wonya mma no taa toto saa din yi nso. Ɛnso nyameyɛ, nyamekyɛ, yare yɛyaw, ɛna asase asa. Moma yɛnhwɛ awo ntoatoaso. Yɛwɔ mmɔfra ne bi wɔ hɔ a yɛwo wɔn a wɔde wɔn din nam dedaw. Ebi ne ntaafo. Ntaafo akyi no ɛyɛ tawia. Tawia akyi no nyankomago. Nyankomago akyi no atuakɔsan. Atuakɔsan akyi no ɔbo kukuruwa. Ɔbo kukuruwa akyi no na damu saa. Na wohwɛ ne edi hɔ no so ya peisie. Ne edi hɔ no yɛ manu, mensa, anan, enum, nsia, nsonwa, awotwe, anase botwe, nkonoma, bedu, ɛna duku. Sɛ ntaafo no yɛ mmarima baanu ana mmea baanu a wɔyɛ ntatene. Ɛna sɛ ɔwo mmea abiesa nso toatoa so a ɛno nso de mansa. Ɛkɔbɛsi ɔbea anaa ɔbarima bedi mensa anaa mansa dabre a wɔfrɛ no kontɔ. Meda so kae wo se homa yi American yi yɛato ne din Okoto Kenkan Me. Ɛyɛ fa edikan a yɛfrɛ no Abadinto no. Ɛno ho na megusu a mekyerɛkyerɛ wo yi. Ɛno nti no wo nsa ka video no a kyɛ. Ɛno nti na matɔ me boyase ɛrekyerɛkyerɛ mu sɛnea ɛbɛyɛ a mmɔfra ne mpanyin nyinara betimi asua bi. Nimdeɛ de eye, nimdeɛ ye. Ma yɛn toaso yɛ. Ne edi hɔ no ato yere nkyɛm.
nipa no bi wo ho a wowo won bere a amanehunu bi abeto oman no mu ana awereho aba abusua ana awofo mu. Se wowo obi saa bere yi mu a onya din bi te se anto ediya beye den abebrese anto bam beeko ne nea ekeka ho. Ena se wowo obi anije bere mu a din bi se na ya wode toto won afriye beye ne abeye. Nea edi ho no ma yenhwe abusua enton din anase abusua din. Sa din yi na akanfo susu se eye din pa. Tete ho no se obi te sa din yi a otumi hu abusuako a oni no fi mu ana enton a obo. Ene yi de obi tumi de ne ba to na adamfo ana obi a ope na asem inti otumi enkyere abusua ana enton a wobo. Abusua din no ebi ne bosompra, ochre, owusu, opoku, afere, achampon ne amankwa. Se obi bedi akongwa a ne ba a obedi kan awo no akongwa no so no de ahenkan. Eha na yede ofa edi kan no besi. Mema wirimfisi homa yi a mekan yi ya to ne din Okoto Kenkan Me. Ne fa a eye Abadinto na mede abrem no. Teacher fo nkyere sukufo. Mmofra nsua bi, mpanyini nsua bi. Awofo mesre mara. Mo man phone no anase tablet no. Momfa niema bi se nguso ma won na TV dodo no sabe wonya hwe. Ye nyina mfa eyi yemfa nsua de se wokọ eye social media na aba no wokoso ya Okoto TV ubehu niema bebre ye de agusu ya mofra no betimi de bi asua ade. Se wonsa ka video yi bia che na obiara nsanka bi. Medamase.